Na watwe a rara man hene ne hema ne rara ntankunya rara man nyina to si wonom de eye na asareba otoso miensa rara man hene ayipa no aso bibia akona we ya kama ene de yenya na kwakwa abra oyesa na hene ye ne ba bedi nkomo ne bisa aso na watwedwumade no kwan ohu ne san ekoyi ankoyi wasada nsem bi obeka na afi nkomo awodo bi wonma ye de ato aso aha ayeme yansantene media medin switi nana dankwa anampacha na hoye atwa me hoye me asantene media medamase ana yenso ya da se papa se de medi kan ekan ye no na watwedwumade ne de ne nyina aba na wieye nana dwumade no hu ne sen adwumade ne de ne di kan beda twori ampon ase ye hyase ye na atwene na joda no esate ye amamre rara de ne asante de kan nyina abom sa besi efieda no edu efieda no na asanteman wura O2462 rara ko ya no ane dia nti mpanifo a ono ati asanteman cancer so ombeka yensa asanteman sia na mu bae fekuo mu nsia na mu fo ne ahman hene ne bi bae beka fekuo mu na adakọ fekuo insuta adakọ jaache kuntase your friend then rara so ka ho we na dikoman hene by and when of ya ti o mu nyina be kan yensa fieda no ti fieda no ye bodwa kase yi kase no wo dwa brem a feko mu fo nyina be tena ase dwaben man hene na asebe otu osirebo enso nsi anamfo so o mu bae da o mu nyina bia ase the Saturday no bibia koso wano sana asante amamre tie ne ye bibia mo wada wo mamu de anya wu abafo ntete so amamu nyina ahwe the asida na di hwa ye de ma otufo ose tutu o mai akonya se ye meye ikoko ema na dasebre asarba otoso miensa okono krachi no sana ene ba odi na asi ahwe ati krea no na dasebre safroba obeyi tuntum na gu ho na akiri no watimi abodwa na ne dwa kese na obebo no ebekwa akọ ne se ebe sare akoto ye wura nim ni asre ne bi na daroma na wa makwan na bedi akwatu titi festival ya ka akwatu titi festival na amafo bisase ene so asejeje akire se ye sorry fi kuntase efie apem du so ndi mu no aye ba ye se na ye kana poto kasem almost 400 years ago rara tutu na afia ye twa ekwan tentente efa ko bu pono so ebisi eburi etu fam akwam enam de senche baby am de bridge na to so na mo ba mo ho sa nanti ye namu me betra afie bi po eso na chese ohwa na ya nanti ye papa ti se ye de kai ye nananum a na ti prekese ban o tutu ehunu bo na o tu fi kuta ase no eba no anom betra nti ye di sa afahye no da kai nananum onantem nanti enye so nanti eje se tourist be di emfie aduanan de ye kan poto kasam no 40 years wo ho aso nti amane hunu ebinum antimi enu ha nti ye ka na me kura bo ameju America ka na chese asem na se won nanti onamu udu ba bi akọ ho emwaze nye nna ni mwanyina adwani emwa ho yehu jata ni ade ese oni omodi aprepre ansa wanyo chia didi ho abedu a nti ye wie eye de asidama otumfo ne fekufo mo mbegwe nyaka wenum afi ede beba wie October abusum no awie no ye beka ye nananum sebi ntimi nya akwatiti omahene ni wo nti sa yewura abrante mo no se onhwe kuresu yi obetre dwam na ye disa akwatiti no afi Adashima ma ni nyina nana aka no nti sada wa kye no busumi du ni mahini mi busumi ni mo na odi akwanto tenten afahye no nso ebeto se mi gidi sam afa na mo ya ho nhyehyɛ ana okay ya santini media eno afi ni ye ho nhyehyɛ ye ntimi nye bibi wɔ krom a esubu a ye mmɔ ye wramane mi gidi se mo ho traditional council na esi ofa no ye de twene no abebia no ye nya mi antini ye san be ko echi ye wie ye senator asante mamlete no ye be koda yuru ase se o ma kwan ma ye be ye ihwese we ye ma ye da na siwia na eno mu no
yɛde ɛsrɛ kɛse ada no sɛ adwene sɛ ɔma kwan na yɛni akɔdutu festival a ɛbɛfrɛ amanfoɔ ɛdɔm aba kuroma na megye di sɛ wobisa ɔte kɔkɔɔ so asɛm a na ɔntam so ne ti na ɔbɛgye ɔma yɛ kwan na yɛabɛdi akɔdutu festival ɛyɛ October this Ti nyame ya adom a edru hɔ no ma ho hyehyɛ bia freedom bɛhyɛ ase osi dɔde bɛwie no me Asantene media ya na bɛbɔ wo daru ɛde amount enti kɔso na hwɛ me Asantene media bibi bia bɛfa santesɛm ho no yɛ hɔ nom se ɛde ɛbɛsom nti rɔba twɛmadie no sɛ de nana kwakwa abrasa na hene aka no ɔde aseda ɛna ɛma obia wa wa ntimi amampa bɔ pa mobɔde tai dwumadie na akyi nso no ɔkasa nyankopɔn enhyɛ wo bibia baabi biara taku sempo afri ba yɛ bia no nyankopɔn enhyɛ wa hwɛ me Asantene media ne abafontentan fida wo dro nyana nso no nso nyankopɔn enhyɛ wo papa nti no yɛne nana de besi hanom sei nti akontenten da sada maka ne dru hɔ no ma ɛwo hyehyɛ bia no nso yɛde ne nyana ɛsom ɛyɛ me Asantene media ɛne da idea yɛne wo ewie rara kwafia nom sa na esepua yɛkokuma sei ne akotoa so akontenten dru hɔ nso a yɛbɛsan ba ne no abɛtoa so medin Siti Nana Dankwa Kwame Asamoah ɛna ɛhwɛ yɛ fidie no chinchim no from nyana ma dwumadie no ɛyɛ kama wa ɔgye brɛhwɛ nso nyankopɔn enhyira yakramo